eba ne santi ena yahwehwe dwumadie ya yato din se Gyedie ene sen eye dwumadie a yede sua de yede bu nkompo edo suko ewo twere no mu ensem bi no mu a eba no nyamesom mu a ene yabrabo a aye bibia ewo honom na ne ntiase aye bibi a ewo honom aye achinje kakra no yegira nyame asem so ede pensem mu edom suko esuamu ade ehunu kwan trodo eno enumrei yasan ababiem aha eye Sompa 101.1 FM dwumadie ede Gyedie ene sen na ye ba bedi nkomo na anu a yehia ye no ye pagya enkomodie ne adesua bi na brofo kasa mu no na ye kasa polygamy ye de ba ya ye nkasa mu na ye akire mu a na ye kasafa awade dodo eho sen no nyame si hunu awade dodo nyame pene so eye boni eye yesum emu ejina so anase eye den enti na ama ebinom anidi awade dodo achi ede na ama ene akristofo epo awade dodo ni nyina yensembisa ebata awade dodo eho na yepese na yedi nyame asem edom suko na yehwe ema bibia konkan ene nyame adehye a obeboa ma yedi sa adwuman Reverend Elvis Joseph Afo Believers Baptist Church anase All Saint Baptist Church watana se ewo ha enom Sansona Reverend John Asare Holy Baptist Church watana se Reverend Nicholas Mensah Deservers World Ministry watana se enania utwato na onyekuma Reverend Alex Blee Fountain Gate Chapel ononso atana se ewo ha ene Islam in the Bible yenuaba Hajia Zuweratu obejone yen ewo ahomano so from Kumasi no ononso akire ni Gyedie ewo sasema ye pensem mui eho enti no yen hye no nso se ye hwe no ahomano so okay mira no memamu nyina adwo ene anwumre yo mejiri se apomu ye nyame adom ye de nyame ase se bosome foforo kwasia de edikan awrade de ye na aba abehia na edikan no mekwa ahoma no so na maye adwuma miwia na maba moho enom na ewa ahoma no so sesi a eye yenuaba Zuweratu Suraj Islam in the Bible eye niku a wode kyerɛkyerɛ nyamesem ewo man Ghana emu or join yen wo program so no nso akyerɛ na dwen all the way from Kumasi Ajia good evening me ba cho na apom to say adoko yo ye de nyame ase se wahwe yen so na anwumre nso yehia wo Gyedie ne san dwumadie eso na anwumre asema edadwa a ye bisa na ye di ho nkomo ye kasa afa awade dodo eho na ye pese ye ba wo nkyɛn na ye gye wo nso wadwen ene wo nimde ewo ho yenim se ye bankra musum mu dia se obema e ware mienu miensa na de eboro saa no enye ade foforo bia ba saa de na ewo nkra musum mu na gina so ene sen nyankopɔn asunje tɛnyina amen tumfo nyankopɔn ma nyina ntiase amen nyamesoma ya soma ɛyɛ abenkyerɛ yɛ trɔsa na kanu ɛno na yɛsɛ yɛ trɔsa mu ko hwehwɛ trɔsa mu sɛ deɛ na trɔsa no ɛka fa aware dodo ho yɛmfa yɛ ade ne ka nyamesɛm wota ade wade ne ka nyamesɛm a nfie du adi sua da koro pɛ na mframa de kɔ yɛbɛkɔ Bible mu Islam in the Bible Gyedie say dwumadie amudie akristofoɔ ɔmo follow no dɔɔso se nkramofo so
nti ya mfa Quran nkyerɛ no akata Quran no wonyi ni Bible na wogidie no ɛno amu na ɛde wo kɔ ne akɔyi sɛ bɛrima ware mmienu mmiɛnsa ɛnan ɛnya bɔne ɛwɔ Bible mu baabi a Islam in the Bible ayɛ te sɛ kakapɛ ka no sɛ wote kakapɛ no na sɛ wokunu de sra so a ɛsi ana ho atɔw nti ɛbɛdi kan akɔ Bible mu Bible baabi no hɔ a yɛatwerɛ sɛ bɛrima ware mmienu mmiɛnsa ɛnan ɔnkɔ heaven ɛni Bible mu baabi a otumfuo Nyankopɔn akyerɛ yɛ ade a woyɛ a wobɛnya nkwagyeɛ deɛ woyɛ nso sɛ ɔbɛkɔ no mu nyina yɛaka no nyina yɛ dɛ apɛɛ yɛkɔ Bible mu a Genesis chapter 12 verse 1 hɔ korɔ no otumfuo Nyankopɔn akyerɛ Abraham so ɛna ɔbɛhyira wiase nyinaa wohyira Abraham ɔbɛhyira wodome no nso yɛ dɛ ɔbɛdome wo na wokɔ Amos chapter 3 verse 7 otumfuo Nyankopɔn so wɔnyɛ biribi gye wɔyi na di akyerɛ na di Kristo ɔyɛ Moses Abraham mu nyinaa yɛ difoɔ Paul a wɔte Paul amantam ɔhyɛ dikanfoɔ ɛni Bible mu baabi a yɛatwerɛ sɛ Paul amantam ɔhyɛ dikanfoɔ ɛso wode Kristo ni esua deɛ na sɛ wokɔtu deɛ Agaya mu bɛyɛ ya na ɔno no kɔtu Paul ɛma so Paul nyɛ suani ɔnyɛ Yesu suani ɔnyɛ difoɔ Paul amantam ɔhyɛ dikanfoɔ kan kora no Bible mu baabi no hɔ a ɛwɔ nti wode Kristo ni yes a debate na ɔde wokɔ 1 Corinthians chapter 7 verse 1 down kyɛ Paul sɛ bɛyɛ a ɔbɛrima bi anya ɔno ara ne yere na ɔbaa bi anya ɔno ara ne kunu kii no kora a ɔka pada ɛnyɛ kasa baako ɔno ara ne gyina hɔ ma bɛrima ade a wɔwɔ so tumi John nti ɔsɛ ɔbɛrima bi anya ɔno ara ne yere na ɔbaa bi anya ɔno ara ne kunu kii no kora anya baako nti yɛkɔ Deuteronomy 21:15 bɛrima na yɛahyehyɛ awareɛ mmienu ho mmara ama no so ware ma mienu a pa bɛfa so atoto ɛma mo bɛwo ama no pa bɛfa so ayɛ de atoto mo ntem ade a Nyankopɔn pɛ sɛ nka wɔmfa ho mmara nyɛ ɛma Deuteronomy 21:15 hɔ kora asɔfo mmie na monkan wokɔ Bible mu a Exodus chapter 21 verse 10 hɔ kɔ Nyankopɔn ahyɛ mmara ma bɛrima sɛ ware ɔbaa baako ka ne yere obi ka no ho a ne yere pani no wɔnhwɛ yie no ɔnyɛ de wante na kɔ homa so ne nyina mmara da hɔ nti ware mienu a bɛrima na yɛahyehyɛ ho mmara ama no ɛna da bi a meka no mekyetɛ ne kɔ wiadeɛ a yɛso wɔ akorontoɔ asɛfi ne kɔ wiadeɛ a yɛ connection so yɛkɔ Genesis chapter 29 verse 1 to 30 yɛna na Jacob ware ma baako nnan ɛna ɔde wo Israel mmusuakuo dumienu Bible baabia no a yɛatwerɛ sɛ yɛna na Jacob ware ma anan ɛyɛ mfomsoɔ Bible baabia ntwerɛɛ yɛna na Jacob ɛsom 7 good years sanka ɔbaa baako ɔyɛde ɔsom 7 good years no wɔanya ɔno ɛne yɛsɛ yi ɛna afei no saa maa no som 7 years ɛna ɔde na deɛ ɔpa no yɛde ɛmaa no nti ɔno ɔwade anuanom mmienu ɛbɔ mu according to Bible no so nti wɔrekɔ no wɔwɔ afena wɔreso wɔ afena yɛkɔ Genesis chapter 29 verse 31 hɔ korɔ na yɛre baako a wɔte kɔɔeɛ no wɔde n'afena ama yɛda na Jacob ama na yɛre no nkɔyɛ mmiɛnsa interpretation ni so biom Genesis chapter 29 verse 31 down so ti baako so deɛ te kɔɔeɛ no ɔno so de n'afena ne kaeɛ na ne Jacob ama na yɛre no nkɔyɛ man ama ɔde wo Israel musuakuo mmienu no nyinaa a wokɔ Bible mu a wokɔ adisɛm sɛ no baako yi mu mmienu hɔ korɔ ɛna na Jacob ma no deɛ yɛatwerɛ mu nyina bi wɔ Heaven Gate ɔwo nkɔla baako dumiɛnsa ɛbɛbu sa asɔfoɔ na ɔmo kɛsɛ tia ware dodoɔ te ɛna na Jacob ɔbaa baako pɛ na wo nkɔla dumiɛnsa no maa no anaa ɛno nso wo bɛyi anoma yɛ wokɔ 2 Samuel chapter 12 verse 7 da hɔ yɛna na David na mo te Bible sɛ yɛso no ɔwɔ yere no bɛyɛ 18 ɛno no wɔ Tamutu no mu ɛbi sɛ abuku no kora mo nya nku ɛna ne yere no wɔkɔfa obi yere ɛna otumfoɔ Nyankopɔn ka kyerɛ nsɛm ama yere no fi nkɛsɔkora abusame na memfa bi nyɛ dɛ ɛnka ho ade nti na wɔkɔfa obi deɛ odiifo bi kɔyi n'atɛn sɛ ne kɔfa obi yere obi yere a wawara no wo bɛrima wontumi nkɔhyɛ ne pɛ fam nti yɛna na David ware na bebree no 2 Samuel chapter 12 verse 7 hɔ korɔ no a otumfoɔ Nyankopɔn ka sɛ ama yere no fi nkɛsɔkora abusame na memfa bi nyɛ dɛ ɛnka ho yɛkyerɛ sɛ hɔ kyerɛ sɛ Nyankopɔn si bɛrima kwan sɛ na ne ware mmienu yɛda sɛ agya okay
Indi Agia Sadia wakoti ko Bible bebre ewo ha enumere yi no. Ma mimisa se a Christopher no de wo mo agidie kire wo mo se awade mienu enye ade a eye wo mo abojo. Ye ba no nkramusum mu de a nkramusum jetom epene so. Na mimisa se Quran so a eno na eye meka ne se enkramusum Bible no ehefo poten ena ema kwan ana eye gina so se obi tumi ware mienu ana se ye na yakono ntia ena ye pere se ye be ware mienu ana dodo yi ya ko Quran chapter 4 verse 3 ho no Quran kama kwan se be ma ware mienu mi ensa enai wontimi ana ware ba ko ho no die na Quran no ka poten Quran is chapter say da ma ti ware ba mienu Surah An-Nisa ya Quran chapter 4 so Quran no and the Bible no enye obi adia right Quran nyankre mo fon kwa dia Bible nya Kristo fon kwa dia nyina ya dia so ya ko Bible mu a kanti na wo Quran chapter 87 verse 18 and 19 no otum fon nyanko kwa ka che kom sheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka somo de ma no no de ma ya na Abraham odi fo mo si asum kro na epi no ede ode ma om enti ya na odi fo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wo hu se de nkramo fo ye e Kristo fo ba to mu na mu nyebi enti na sam na on ti ase enti na Quran chapter 10 verse 94 eno otum fo nyanko kwa ka kire ne se enti no na su odi sama de ma no no ko ha ba bi enti nya Kristo fo nyina na nya ware di do asofo be ne dadanka aware na mi no odi fie ne ka atoso se o ne kremoni kidi ko for se be ware ta enti ya professor se o ma se ya bonen o mu ni hu ayi ba mu ba bia no nyanko pa di for so no nyina obi no ana na yere ya ba ko Isaiah 7:14 a mo tin ya ka cha baba wo no be ni ten oba wo ba e ba to ni be de Emmanuel ya odi for Isaiah iro to su mienu ana wo Emmanuel ọjọ́ bí aka Isaiah 7:14 and no Proverbs 1-13 ato baby na wo ko start 14 enti wo pesa wo ti 1-14 ni na kan ni na ti wo bi ana ko ka Isaiah chapter 8 verse 1-4 me da say odi for Isaiah iro to su mienu ana wo Emmanuel ndi adia sade awo kanui wa ma yehunu mfanto ho wo Bible no mu wa ma yehu mfanto ho wo Quran no emu fi se wa koti why quotations bebre na mimisa wo se ye de ba no se ye ware dodo na breben na ana brim ediemu tebia ba mu na ese miduru ansa na matimi aware dodo ewo eye sede a enkramusom ana Quran chapter 4 no ka no breben mu na midu a ema me ho kwan se mitumi ware dodo sha o ba waro oba ene sika enya ho pe enya so ene de ware oba jom enti ena no be bile kimi se bia sika ade no obo ha o sika beti na bo ko ma de 3 million obi bo 100 cedis so de obo na ko ma 3 million no kwa franto de bo na ko ma 100 cedis jom enti oba bo ho kora na oba bi ho ye titie ni na onu kora na pese ni kunu ware bi nya de enka no enti wo ha ho den wo di te bi a wo hwese oba wo kwa ware no no wo ha na di diem na wo hwese oba we menye ba bi obeda na tuwa ti ya amra da hu ni na na enya boni oba bi wo ko we gidie ni onu kura wo bi ko timi de bo ba ma no right ana wo ko wo oba nso so na wo ko ware obi na wo ko to wo kura tani no se wo di ko ye de ema no okura tani teri ni ma ye fin kwa ti se o ti se si ma enya boni okay enti o ba bu ma nya ko di fo ni na obi anu aware ba ko okay enti agia eno no waka ma already yate na mimisa se wona wo mo kasatia eya aware dodo no ene de kura ye mfa nko Bible mu ya nipa ye fam honamu no wona wo kasatia aware dodo no nyina efi se wo ware dodo a untumi nhwe wo mo nyina pepepe ebeduru baabi no wo bedo bi asene obi
wobɛhwɛ obi akyɛn obi ene ne a ekeka ho ye de ba enkramusum emu a mo de moagye atom sɛ aware dodo ye na eba no kwan a ye bɛhwɛ emma no nyinaa pɛpɛpɛ ɛwɔ awade ase a ɛho hyehyɛye a Quran ɛde ma ye ne ye de wɔnya eno de ta won saye mienu aso do won sanifa aso no won sabonkum ene sɛ oba bi wo ha nti ano no akoma mu de ono de nyankopon ahyade nti eno wo yamu ma wa kom para no wo ba o do no pa tene de anya yi ana ma no bebre nso wo ho mo na ma ebi mu de do no se no wo mo obo ha wo mu na ase kora ba na ase ti se ko hia ya no ba okorokoro na ase obi se mu na ase kora de ba ye no ana be ma ba ma no do no kora so he de akie enti akoma mu do no de utiche ne o kira nkora de kora no nya o ntimi no nkora ni na ba tete chakake enti wo nche ni e so won se bo no na o de ya de en ya enti me de akoma mu do no de wuti right me misa we na me no na me ma unua na me wo studio no so enkasa kramoni ba bi betimi aka se me ye kramoni Quran chapter 4 no kan aware dodo ho asem nanso me mpene enware mienu ana me nto awade so ana me mpene ma me kunu nware obi nka me ho kramoni ba bi betimi aka sa akramoni bo ka kasa no nye kramoni no etedie no ye den ana o etedie ni kramoni de oya papa o kra ni mo oya boni so kra ni nue so o aba won pena no ni se bi no o ka won ta for mi ansa so no be ti ba o entafo obe den o ti o kuru wari mi no be ti ba ko ti aja ba ko na te won so ni no ka won ta for mi ansa so ni won so mi so no ku ye mi onu ba ko ma de mi ọba ne bẹẹma bẹẹma ncha wọ ọba twa wọ right ana ọba ẹni nsọm so na bẹẹma nya bẹ 60 years na ọpa akora 20 years awara no kora yi de sẹ ọba ne bi ẹna wi asi nyinaa fiti aban tẹsẹ ọma no dọ soso na mẹẹma okay na o ti nya nkọpọ ọbọ ya na adam ọbọ nti agi asari awo kan ma dọ soso mẹẹma nti ẹna yafa ho sẹ Sade a yenware bi nka ho obi nware mienu obi nware miensa ana se eye otumfo nyankopon ena ohye no mra ede ma emema sana ke otumfo nyankopon ni bia ahyese bi ewie o denim therapy tatakri be system ho pro no amra oba no ma da ma ni koji bia ba no o ka se woni pe gina wuku so ọba ntumi ya ne da o kyerɛkyerɛ no ho nya pra na ɔgya taa ne mani nyinaa ana wokɔba abaadumu a nyankopɔn ahyehyɛ aware mmienu ho mmara ama bɛrima ɔbaa ni kwa so ɔkɔware mmarima mmienu yɛka kyerɛ obi sɛ ne papa yɛ mmienu a ɛyɛ didi asɛm kɛseɛ nti agyei wo se nyankopɔn ka sɛ ɔbaa w'ani bɛgyina wo kunu na wanka sɛ wani bejina mukunu mukunu mono na chese akoye dodo kabea na chese ose wukunu na chese ose oba bia ware ba ko na bema bia ware ba anya okwa ba nu a ka oba ma oba de ni kunu ya ba ko e kina Deuteronomy 21:15 no what is a bema bi wo yiri nu mienu na odo ba ko na ono ba ko a bema bi ni ha o yiri a ono ebi hu amani bi disimda na wari so and na plate we wu ba ma wo na we skum anuma wa sa wo cha de sa wo yere ketwa na wo dom no ana tani na wo dom no sa ne ba na ye ketwa hweye na wa anka sa ono na ye ono na do tu be yi ono no pa na wo de wo ketwa ba no ye de e be di tani ayi ne Deuteronomy 21:15 so okay okay final one nia me bisa adi awiye ene se enkramusum ana wo de wo nkyerɛkyerɛ ne wo gidie mu no oba ni kunu akorafo kora ye fa ne se oba bia de ni kunu ye baako
se ni kunu wo yere no bebre kura ye hunu ne se ono de oba no hunu se ni kunu ye baako sa na wo pesa wo kire yi asa oba no wo twan da man so ko tibu enti ya se asista japa enti na wo kwa wo ya okay so ati ahie o kunu wa bro chiro so ma o si kata ya mponchi anu to ma watwe e mama mienu na poti o ma kwa na irete yeda say egia nyame nhyira ene wonso wadwen kyira wo de amaye ne ene anumre ye nyame ya adom adase ne nso no ye betoa enkomodie no zo ati o ga na zo fo mo ha da pa ko fo pa yo abusuafo ene a woti ye ye nuaba Zuweratu Suraj owo nyamesem kan kuo bi a wo mo kumase ye frɛ wo mo Islam in the Bible wakoti quotations bebreba because of baby ono wo ntina amaye ntumi ankenkan na ye ba studio na ye wo studio hanon so ya betoa so de afiri baby a wo ye no de asie se afi no wabeka ye ho a topic dadwa ye di ho nkomo no ye kan awade dodo ho asem awade dodo ye bisa se eye bone ye bisa se onyame getom onyame pene so senkra na onyame si hunu awade dodo na ye de ba ya setena emu a sen ena ewo se ye hwe na ye hunu awade dodo fa Masemba studio na Reverend ana Pastor Alex me misao ye maame no wono de waka se enkramosom de wo mo pene so na wakoti quotations bebre nti ya ntumi ankenkan ba ma me misao last time I share ye no ye di nkomo no ma eba bedru se nyame ani nso ye kan ye kura ma ehunu se obema bi anya ono ane yere na oba bi anya ono ane kunu ye de saa sami ba ya setena mu a ye nim nenso se obema bi wo yere enso wo mpenafo kura bebre ewusuma se enam ebia nkyerɛkyerɛ a ye kyerɛkyerɛ se awade dodo nyenti no wo mu di sa adwuma ewusuma se na ene ade na ye mie so na ye ma ho kwan na ne na ho odin betumi na opesa wo ye no onye bi na ye hunahuna nipa se awade dodo onye nti no wo mo hye suma asenso eye saade na ye ma ye atiefo hina adwo o mo je so de bi o mo de o ma fidie to eye Sompa right tie nimpa enye standard ema Christosom okay the standard ewo Christosom no ene trusted right and a Bible can ewo Peter say holy men were moved by the Spirit and a true nyankopon asem it is all per se unsua Bible na on kan Bible la untimi nye selective okay and no chere saying untimi nka say asumesi aka asem we menene nya adwenti wandi Yesu esuani achi nti Paul aka asem we David untimi enye selective okay Bible no one author right and then onyankopon honhon konkron and na ofa atewofo so e de by it author na ba ko Holy Spirit it untimi enka se na asem we de me de na asem we de enya me de right number 2 ade ba kon se Kristo ni bia otie me e hye ne nso ne se ye kan Hebrews chapter 1 verse 1 and 2 so betimi aka ne twi na ma me dia yes ade me kan ne brofo o de kan brofo no na bra me hwe twi okay also long ago at many times in many ways God spoke to our fathers by the prophet, but in these last days he has spoken to us by his son. Enti teteno osi onyame nam adifo so no ne ye nananom ekasai. Na mom awieye mrei de onam oba ne so.
So anything a Yesu ekaye ewa apam foforo mu no, in any subject no, nya Yesu kaye is the authority, right, and is the final. It etwa nia obi aka dada no de ewo. Nti eba no awade ne awade dodoɔ ɛho a die na Yesu kan ya ɛno nti amane a Kristofo agina so sɛ ensese obi obema bi ware mienu. Iti Matthew chapter 19 verses 4 and 6. Okay. Ebetimi akan a ebehu the authority of Jesus concerning aware. Matthew chapter 19 verse number 4. Verse number 4. Ephesians 7 no. Or say aware jaye ho asemisa. 4 no say na obua say won say monken kan say efiri mfiti ase no dia obo onipa no oberima ne oba na oye won ti no bi ko to Genesis kan ware asem ni we fi se nyame obo Adam any Eve, right? Se na ye nyame trim posem bema yen ware bebre a anke nyame asisi Adam mema na wie nyame asisi Adam, right? Nyame anye fe ama Adam na wabo Adam no ama ne baako na efiri Adam for the ya aka de wama e free bonto say yen ware up to 4 say up to 1 iti ne Yesu address o say monkane. That means nya Yesu kan ye ade a ewo ho, but there was a perversion, right? But perversion does not make ade no wrong. So what am I saying? Pacho to us na yewie. Ena oka say yenti na onipa beja eja ne ena na ode no ho akofam ne yere ho. Enya yere no. Ne yere ho. Na wonum baanu abeye honam kro. Baanu nya baasa. Aba beye de honam ekro. Enti Hebrews no amiati ase say. Right. This aweye mra ne de Yesu anumu asem. Ena Kristo ni esese ode yede ebo ne bra we eni Yesu enum de asem untimi mfa odifo bi ne practice of ne life untimi ko fa odifo bi the way ono no practice ne life. Okay. Efa meka se sa na esese wu onso yede oba obra nia nyame aka no eno na eye final. It is a mad door so say mema you would ya baako na ewom na janka yerema ni wura o koto insuo no tika mo so insuo sometimes o man iska osem pacho yibi on ka say insuo ni door so nti ende waso ache, right? Etimi yi miensa na enan wodi a ewom no ene na wuyi na wodi a ewom na ede baako pe. It is a man who does also say mema onya wase ja omo e ma ne oba de. Nti the ensuo example a wo ye se nipa ne disare say ensuo no obeto mienu miensa oto se ye ka na besi watuya ensuo do ba akoka nti ne de wo ye ba ako na oyi se de awo kan nti o decide say obeto ensuo no mienu ana miensa ya me de ye example no say ensuo na nia wetu ahu sika no eno na wo ho right. Right. Ana nia Yesu di amaye no eno ne ye wo ho right. It ye die. It doesn't matter say wa maye baako o wa ho den say wetima ware wo sika say brother wo sika na person wo sika Bible ne share say ye mwa wo mo a omni bie enye chenchena chen say onware na ansa na wetimi aboa no me da say Ebisafo yegusu a yede Gyedie ni sen ema o aha Sompa 101.1 FM. Anwumre ye mobile numbers no network eni so I don't know why. Network eni emubia so 0260196062 ni 63 ni nyina network eni so. Enti no mesre wo se obekọ ye Facebook no so o asembisa bia obetuma kugya wo Facebook no so
o contribution bi a ubetimi akwa akogya e wo Facebook no so. Facebook no ye Sompa 101.1 FM. YouTube no Sompa 101.1 FM. Kogya adwenkyere no e wo ho efi se phone no anka wo be frɛ no network eni so sesia into untumi mfrɛ enti ko Facebook no so sesia na gya wadwenkyere wo ho. Me da say Pastor Alex Reverend ma me misao yes yempene the same question na me de ma ora Alex Pastor Alex me misao say enye broni beka say enye hypocritical say yes awade dodo onye nipa ya gye atom say ya Christopher za awade dodo onye nti no Pastor Alex say enye nipa su ene ye de standard no de nanso ya de ekoso nkrofo hyesuma say a ebi wo yere nso ne yere chikura no owo ma beye afoforo be mienu miensa kura kan ne yere ehone ade enye sade a yemi ade no so preko na obi anya kwan enye nia ebetume aboa ebepoa ma ebi abone a omoye ne suma asa no kura no atumi apepa medase ene bremitie etefo wo mo je so megidi de nyamena sam nyamena sam no correct yamfa bibi nsesa nyamena sam not your selfish interest se bibi apado okanyamena sam na wan shas wo Genesis chapter 2 no quote baby is getting it wrong. Right. Bible is holistic, totality. And se bi kasa no so nya yi New Testament no separate from the Old Testament, that person is also getting it wrong. Se bi so kasa no kase a Christopher nim no mo kan no kra wo me say onumum na onnim ne all kan. Hebrew answer number basu no Hebrew chapter 8 verse 8 verse 7 and 9 yen can. Okay. Hebrew chapter 8 verse 7 and 9. You will see Matthew 19. Now right. Yen conclude with the Hebrew chapter 8 verse 7 to 9. My internet no my drain. Okay. And now my man can so there. Se bi kasa no nya kase. Chi Bible. Ene mudawa. Nimpa no onim ne oka. Ye the English Bible na ye translate Chi Bible. Chi Bible no. Nti oba catch am say Chi Bible no ene na ye ti ase ya. And wa bon. Because wona na say edwe na esie nim wo no eye blue. Ena wona na egu ko. Ena wo ma me catch us wona na catch us eye blue. Na wo kegina bonten catch nim pese yellow a. It means that you are ignorant. Right. Pata usua na wutie ade. Can Hebrew chapter 8 verse 7 to 9. Hebrew for mama 18 watche. Ne nchiche mu a eye enkono 7 to 9. Etifia 7 no o say apam foforo bo hye. Enso no say na se kane apam no ho ni asem a anka onhwehwe de a etoso mienu to bre. Na onunu won se hwe nabi ba awrade na ose se me ne Israel fie ni Juda fie bepam apam foforo ente se apam a me ne won agyanom pam ye da me so won sa me yi won me free Mizrim asase so no efi se won de wantena mapam mu na menso manwene won ho Erade na ose. Amen. Amen. Enti sapam dada no samfom so ni so a. Right. Nka foforo emma. Enti specifically Yesu Kristo a ojo Nyankopon ba. A John ka se oso ono no fisro no basase. E na odi dance a kire wiase ne ewo ho ne besi eni chikane. Ono no se ye kebisa no question no se da bi Entesa, right? And canon, making reference to Genesis chapter 2, verse 24. Say and a netty, a balcon and a balcon. English in use word wife.
WIFE is singular. And your wives, WIVES, plural. No, wife. Jesus say incarnate. And I go for me says, Adena Moses. Ayan is not so on my coma. Na ye den. Akoma na ye den. Enti mete say reference prophet David na dey na. Bible no kan na ya to ya mo ase. Eye kakrakra indi this war. Enti Jesus say na makoma ye den ti na Moses. Eye sa. Enti nimpa hwe ase no. Nimpa ebeye selfish. Nimpa ne nyamenya conflict. The relationship between human being and God was broken. So human being redefine marriage because of the fall. In the Bible say baku and baku enye broni ene kachira yen. Broni bi an kachi nchire bia. Broni na ware eye ordinance. Enye ordinance asam na yeka Bible with the quotation. And this because enam santi a man dawson yenya den. So can history your co school history about Islam. Ni see and say a mama no call kwa ye kunkum on bebre. Omo baye no namba no dawson. And no diff unkomseni ne ka say wo a wan ho den eye. Na dwen odi ye ne de. It was a right motive. Ko ebinu kunu mewuwu wan na be hwe emma wan na be hwe yenom ti wutimi fa bi ware eyo no na je nkyere ba ye kanya mienu masam a Jesus say enkan no oye no baako efisa makoma ye den. Then the letter from Corinth. Now anybody na Matthew sana Paul kra no Bible no nka ho. My first time of hearing it. First time of hearing it. Yeah, the letter brother Paul say, "Amanfu boy jamai, amanfu ntimi wale." Yeah, nya den. The 1 Corinthians 7:2. Esi onu nti, ebia enam se ho ba so nti. Ebia nya ne ho kafo baako. Right. Baako. Specific wife. In what kan ba ko si 10 na. The discussion was ebianya ne de baako. The letter from Ephesus, Amodebra Paul, Ephesians chapter 5. He was specific. Say ebianya ne yere baako, ekunu baako. And he say in the Bible akachire hen. And he say bifi baby no say menom woska. Me hu say nyame abodum no emma 52% the whole world. Emma 48. Me hu so mo broso. Enti mpese for na aka no omo nchema hen a na wo sole che nyame asam san krofo no enye wo asam se oba ne be manyis ehia na omo da ekoyo omo nyem no enye ni mpasam e baba to ye funum a ekwa ye fa so ye hwe no enye ni mpasam eye nyame de eye nyame de ene ni mpa de eye ni mpa de enti se bi ka se omo dosu enti me kofebia yenye ka se Bible say baako na ye ka kesisi se Hebrew ni say semfom so ni baako no ma ka from ba the Yesu Christo is the standard for Christianity. Ebi oba peke Bible Genesis to Revelation na one sentence on Jesus Christ what form it is only him no ka say I am the way the truth and the life. It is only him and no say many no kre me fiso ambasasi me di ejanu wa dance wo kotimi a wontimi yehwe eni ne Yesu kae ene Christopher ye di ye ejuma tie bi koti Old Testament Hebrew no say semfom so nima enka foforo emba. We are living in an era of the new covenant, New Testament. Ahun konkron ene tewa kumem. Last week me can say be me bi say o woni sika opaso wole bebre o mbisa hun konkron so kasa on ware a o ma yasonte ye baba boni de ru say e bi an wole 3-4 nimpa bi o Ghana ha Bible si na honhom no ena ye de cheyen John 14 say me ko minja mujanka honhom ne baba
na won me ba obaba betina mo so Hebrew ne say aros carapratos oba betina woda John 16 ne say oba onko ono mo betina kosi ewie enti ne honhom konkon no tie mu se bi se opeso wali 2 3 4 ombisa honhom konkon so ye kristoni a ombisa unye kristoni dia honhom konkon wunnim no right bisa so bisa na nya honhom konkon ka say go ahead ya baba studio abaka say e bia wali 4 5 okay me that's reverend memra na mimisa ba sa Bible quotation we me nshadan kai ba bia oba me paraphrase o say emre bi beson ema be enum enan beka say ware yen na ya ye de ye beto ye duane ene ne ya ekeka hu Isaiah ene na onyini ye say aware dodo adwen pono ankasa ne every Bible na awura nipa bitim every Bible na every the credit say theology you will be a friend of the principle of the first mention. Okay, and which is in biblical interpretation, o person will interpret scripture. Now with me, I cannot cry. Baby, a topic crowd can have some children. Baby, they can boss a caneno, and no, and necessary for free. Right. And the account warrior, the first place I am can want some, and I mean you are Genesis. That is the principle of the first mention. Right. And 1:1. Sure. Oh, the Hebrews now. O me kind of verse 9 it say the covenant na nya me ye janum ye woman ntimi ani so endi sanji na Moses dey by say o ware we na say it's because they couldn't walk in the first covenant nya me hye nti nya me trim upon there e ba ko na ba ko right me be say Malachi chapter 2 okay Malachi 2 chapter 2 verse 14 and 15 verse 14 Malachi. Okay, chapter 2, verse 14 and 15. Yeah, kind Malachi, woman no, 18 no, Nenchichemu, yeah, edu 9. Ye ntie rade so say, na mubisa say, enam de enso. If you say, erade aye wone womranti bremu yere intem dancing. What? So God is the witness to that marriage now when we hear it. Wanga wives were who? And the ones who say wives, God cannot be a witness. He's a witness to you and your wife. Not wife. Mo nanso ono ne wo hokafo mo ne wapam yere no. What? And the apam yere no na wo twa nkontompo se ena wo honya fentim kopetuntum aware. Right. We just say we try wo yere na wona no wapam nkontompo. That is the mind of God. 15 is also 15 no say enye baako na onyankopon ye mo wo ne honhom na ade ntia say mo bewo ma nyamesuro wo mo enti mo nhwe mo yie mo honhom ati na ntwa omranti bremu yere nkontom wati. So God is concerned about your spirit life. Right. To the moment you free back kunimuno, oh, call fleshly living. Untimin kano kwe as a fact. You know be your church. That is not the standard of God. So and the free chronim a new pagine and ye do room because Abraham me binti. But Yamati, as I said, the covenant they could not walk in it. The Jeremiah chapter 3:31 is the minimum of 5 pounds for and an ocean mukino Hebrew. And the Antias say, Yame one nepe, and a nippans one nepe. And they do baby and nipper who say, Yamene peron to be nusua. No, the loss be another, the new be a better. Never person be aji to say, no, papa. But that is not the standard. The standard is Christ as God. And Jesus Beshe mukina say, Monkain. That is the principle. The first mention is that 1:1. And the sabio so be or you Christian ne bia ne yere ba kunti wa fa ne yere chira e ono na kono bone sabi mbedo mo kro mo ware nan e be nso enan kro nso mo so that is not a yastic to say because obinom ye nyoma bone ntino ye miem dabe once we Christian no you have a standard. The standard is Christ. The honor kind. He make reference to Genesis. I mean, to me say, Nyamini trim upon say, Bako, Uncle Bako.
I had to say because God made Adam and Eve. One year Adam and Steve. So I say, Nyame Adam and Steve. And this year the human rights is shame. So okay, me was cat met me idea. And here the Steve so I come. So I say, and I don't know we are no as I know we have disobeyed the rules of God. And the best row be as yantias say, and you need to be not be no can you pass some actually. We are taking the scripture as it is. And the old quotation now the Fafahana Deuteronomy. These are the mind of men, not the mind of God. So Moses said that be uncovering to me nimrano so. And it's all worried back on ya. Mem person be partial into me share to him. So and there is a sect. There's a sect be a friend of Qumran sect. Jesus Brazil in the Roman era. No more. I say polygamy is one of the deadly sins of Judaism. Or more friend of the nets of the devil. One of the nets are Satan or Yusu at the Chichinipano. It's polygamy. Right. So that's how they refer to it. And the antia say, Nyanko Pon one in Shisha. Nyamenishan or Shasi Bediso. Upon that day, no, Nipent me and Niso. I say, me make Christo aba, not the full front aba. Full front aba, Shase, Ubediso. And then the Yaka Wasam. And the Yaka Wasam. Canea Pamono, ye into me and Niso. And untina full front by. Yes. Now it was a full fro imuno, ye nante a pound full fronum. Exactly. Nasano. Ye mimis as a way they mean digress a crapam that done a tremana. On the Brophonias, you can say the New Testament is the old concealed. Just okay, New Testament, I say, Minana very, very important. Who can Old Testament now? Ubo pump from womb. Right. So, right. Name was all pump for it is the old revealed. And the full front but that pump, your friend is saying, that dano eddy. So that Christo be shen the New Testament. Right. And this guy say, men we was Nina say, the young couple. I say, wow. Once you do that, you fulfill the law. Right. So, and the not to sound controversial, men come with them with the say trouble. But the public members are controversial. That men power in see the cars are palm that and we are not talking about Genesis to Malachi. You are not going to be confused, right? Because there is the Torah, which is the law, and not the whole books of the Old Testament. Right. For a higher Sompa 101.1 FM, Facebook, no, Mr. Kujawa Drinchere, Ewo Ho, Enom, na Yabekin Kain. Facebook no Sompa 101.1 FM, YouTube no so Sompa 101.1 FM sa uja wadren kire wo ho a ye be kenkan de ama ifi say minim Tigo for omo network no ayese down nti ye ni signal ewo ye phone so ye number na ye de ye adwan ye Tigo ye ni signal wo so nti no ye ntime mfa wo frɛ no unless say bia ye kase ya na eba de eba yebetumi afa wadwen kyerɛ but Reverend ma memra ho enom nano a ihia no ye kan bibi sɛ obi wo yere no mienu miensa na obeti asɛm no ogidi na oba ye nhyeda mpam no sɛ wo yere mienu miensa nti bankyerɛkyerɛ no a koso no anasa ono asi ginaye de a ɛyɛ ono a ɛna wasi ginaye afa papa wo mu de ama ne ho nipa bebre awade mienu no ɛyɛ wo mo fa firi yamamere emu yenim sɛ Kristo kura baaye no na onfa na mamere eni agro ade bia ba bi ofiri no nipa ye bia no na o participate bi so it the same thing yanso ye bre so say ya mamre mu no ye ntumi ntoto saa ne ma na say ye condemn straight away say awade dodo nye menom ya adwen nye mo na mo condemn ye ne Bible no na aka na mo kan ye nyame anum asema waka na ye ka enti ehe na ye de ya mamre begina ewo enkomo a yedie mu efi se amamre no so ne timbo ama yetena ase na yetimi de asom nyame ba da se
Oh, assemble sir, but I mean pick it me. I know you need free. Right. In your ban was I mean in come on, I'm from this. Right. I'm so cool too. Scripture, Quran, Quran chapter 4, verse 3. How can Quran the ma sa verse in po ebeda di kese. Abra na oma call the battle of Umud. Na member bebre efrim send na so for kano. Ana peyina odi eni no mu eden sheba se ne be ya anjanka fo na wom ene orphans the widow ene yebenya obia betimi ahwe wom na social justice ene ne ma nyina betimi akosenti o ma kwan se obetimi aware up to 3 or 4 na se o can count to us verse 129 me obrofo no na me kan brofo ne ma na o se untimi na me kan exact yin ma na okay gotcha me ba right. So I say you will never be able to be just. Quran chapter 4 verse 129. You will never be able to be just to treat equally your wives in terms of love, even if you are eager for this, yet do not turn altogether away towards the one you love with respect to the shareness and maintenance expenses, so that you leave her, the one from whom you turn away, like one suspended, one that is neither a slave girl nor a woman with a husband. If you set things right by being just with the shares and fear injustice, surely God is ever forgiving regarding the inclination in your heart, merciful to you in this respect. Okay, verse 3 no, verse 4 verse 3 now. Or stretch say obia enware baako na nam special circumstance na asininti ubetimi a ahwe enyanka awisia na eyi na omakwan se wale mienu miensa Right. Nemum send ya be ya untimi because of ne wakenken nyina no kabeya wale baako mum instead of say okofa how na ma na nyina right. enti yenwa ba no nto no boso no hye ne korwa na ye ne korwa na is against monogamy. Polygamy. Or say, say, Kaubetimia, whatever I con. You who feels how near my near, I was in your name. And with respect to question up, we say earlier on. Okay. Culture, a memory, Ijina, I will say we pay. Oh, Yakupon, Assem. And God has never left his footprint in every culture. In every culture, be out with Yakupon woman, Yakupon. Right. Them Taka say, Ubi grant me grass on them, but Namamre and man never Yakupon, Yakupon, Uncle heaven no ho. And to send a yes to Bass as you now ought to tune and be a pepe. Or the Amamre so Abra went here Yakupon Assem. Enti amamra na manie bia entie nyame asem de on kwan se odiso right ye nyina yeto ye badin one week ye be yina pie amamra na manie entia nyakopon asem right tie nyina ye enti se amamra no aman de tie nyame asem de a ene ye gina nyame asem so na de bobra na mo se entie nyame asem de a wo ya mfunso bia anyhow but in summer ne nkoma ye die Erwade ahya to dada right wa kan wona asemu enti Erwade asem na fapem enye me madwen kire right enye wo adwen kire enye wo susuye so na o ka se mi se wo mo ye ade ndada ade enti ne makwan na ye ntwa so nye ready so mo nom ade ne makwan mo nom ready ayi hu ni o seya ebe se mabunu ni nipanti ana ba cheche mra to ho se mo bia no mu ready onu ma ye nchew
awurade nim ɔhaw ne amane a sɛ nipa de no kɔ wewe mu a ɛbɛyɛ ɛtu ne wɔbɔ kɔkɔ na asɛm sɛ yɛntwe ho firi hɔ na yɛmfa yɛn ho ankɔto right yɛntwe yɛn ho firi hɔ na yɛmfa yɛn ho ankɔtom ɛne na mimisa sɛ adɛnti ɛbɛpem saa bere yi nipa dodoɔ no a ɛyɛ bi especially ɛnɛ no ɔnhyɛ da nware deɛ ba na ɔhyɛ suma ase na ɔdi saa adwuma no ɛne nea ɛkeka ho nkyerɛkyerɛ no na ɛnnuru baabi ɛsɛ ɛduru anaasɛ ɛdeɛ na ɛpromoti ɛyɛ aware dodoɔ. John chapter 3 verse 19 or say this is the verdict, light has come into the world but people love the darkness instead of light because their deeds are evil. Or see winti na temu na baby ase or high na baby ase but ye nam ye bone ni akono ni timo tinti and ye mpa high ni bi esunu mu ni ye pe enu ti na temu wo right Kristo ni wi ase high waba oba kire kwampa ye mfa so but enipa akoma eprim entu no ka na Isaiah za aponje ni nwura odwan ni nwura de daka but ne mind there ne ne kofo there wada na niama right and then nipa mpa Yakobon asem tie on person di Yakobon asem ye adwuma enam na kono bone ene timo tin ni awidi semo pese yinti enti se awurade aka na asem no dada ya ka se Yesu ni akono bone ene yakoma prim nti ana me nti mfa Yakobon asem wo so se no nti na atemu no ewo ho right nti awade dodo a ye kan na no kra ye mfanto ho bi personal mfanto ho de maye ba me misa se emma no a omukom omukototo awade so bia ne kunu wo yire mienu dada na wakoka ho miensa bia ne kunu wo miensa dada na wakoka ho enan nsunsuanso ben ena yi firi nyame asem kra na de ba ho na mu a ede bre ana ebetum de aba saafo ne so adi susan so bebre ebre ye one me fan free emofra ne so fan free emofra ne so vambra so e provide ye share me research kakra wo Sunyani prisons 2003 na e shock me hu dwiri me that you find out say according to research no we say almost about 80 to 90% of inmates in our youth. Sompa 101.1 Ghana workforce ebeye adwuma ama ma na tumpon apagya no and egu prisons. Na oma egu oni nyina so ubenya 70 to 80% as a result of single parenting. Awadijaye ene maame baako papa baako ono kwatete mofra no mbofra wu prison nyina no ohwehwe mu a ubenya almost about 70 to 80% out of that. Se maame ne papa enti awale ase a we ni bi na deba red ne unim red ne tramol ne ekoso ni wi ni galamse kan say an robin ne nyama ekoso as a result so wonya maame wonya papa bi amfanant nase antunufu ancheche ne bra nipa bebri akofa oha na mane bi ato ho because of say broken home it is so ba kono no say lack of parental control afọ no tuatua ofo bia nya hwe because on a life you know no atasa born brasa on one no so ofemfem sa no wodi and to ofo boni ni de ma obi bia teenage pregnancy adoso me young girl bi was Sunyani almost 13 wanyam na say there was so onen papa na te de bia tem di nko a ne papa kan chen say ne ho ofeda to nya afianga bo bia o ya say damn sir ho ofene yi wati ne ba so na akona hye nyinsa owoja owonabi na one tifia kasan sensem we no emba so dodo na so be school drop out dodo na school drop say maame na neto awade no so ndi e be da ma ne ba be school drop out maame na neto awade no so de otiase ne makwan so onkohwe ne kura na say wan ba ne ba enja ne de
nti kwan bi obefa so a oma ba ko school abono no obeye. Right. There are so many examples even ha. So what ya wale na se dia obehwe se emba on the side. But akra na wa imposa oni akra na tia rukutu djuma ewo fie ho nyina. Akra na ye. Usi fie no tin akra be nya papa nya na ma me no nte. Work labor force bibia. Nti akra na nya okosumpa onya tire na osua de. Right. Nti ha no dos de aware dodo de enya de ese ye so kra ese oman workforce ese se de nema bebre be enam medase Reverend Pastor Alex. Yeah. Me misa said ya ye ka say ese oman ese workforce ese nema bebre no sa aware dodo nya de a me misa jamo de mo na mo kurom muna mune asafo mashia muna munya nyame adom ode adom nti moko programs ni dwumadi bebre muni nipa bebre interact polygamy ekoso ewo ye man ye communities mu polygamy ekoso pa ekoso dia still na no and even yeah can yeah fashion see even yeah sorry mkra no right dia ubehunu bi ewo ho right from that. You see ade ba ko ne say ye Ghana na say African 43 no ye ba Christo sum no ye enyoma bia na ye ane ye dwen say ye traditional and say cultural practices no ane nyame asem bo abira no ye di bi ba Christo sum even ewo ye asofo kwa ye practice ewo ye asofo die mu no ye hu ye sofo no mbi se omo de saa mental no e de aba be wura eye asofo eye edie mu right enti ye one of the practices say you believe in it say ejina bibi so physical something this time mo be call ye so fa nchene bra fa a friend is say ahwea bra fa we all these things you know were imported from your traditional practices and ye dia ba be wura eye Christosum right and this ye mu bin ma ye be hu awurade no ye ntimi entwa ye biblical code no entimi detach ourselves right from certain cultural practices are contrary to scriptures so we try to practice. That's why you still see some as of for cry wawari bebre because of free untimi en detaching no ho de in front ade eno de course pa ene na ewo ye communities communities right na say adwuma wo ho a ewo say ye ewo ho bebre okay abusafo o ma provide ye number bi we ye enenko a ye tigo no asɛ no nenko na ye use sa number we anwumre nko a de aye program nti di kanje number no to ho na enche bia ye bema kwan na waba so number no ye 0509 455168 0509 455168 sa number enenkwa na ye de ye adwuma nwumre ya because ye number unim dada no network eni so sese nti ye de Vodafone we ena ye adwuma nwumre nko a 0509455168 Reverend at this point no si Gyedie pi ewo ha efa polygamy ho die na o de obroni beka say take home den efa polygamy ho a o de ma ye tiefo a omutie sesi na yenko yenim medase ma yeba kan de odi kan ya ja tum de ye wo omanim omanu wo mbra omanem bra no ombro nyame na samdo right jo omanem bra amankramufo kwan da won worry bebre according to one trosam omano ama traditional belief
wonye kristoni a ware bebre omano ama nkrofo a oye ware 1-for-1 ekwan ba ye kensidu dia the Bible say Yesu Kristo say emfitiase no eye baako ti se bi bo apaye so pedo wali 2-3 no kache na yenche na Bible a quotations no wo Bible nim but English and this English ni na nimpa no onti ase ya no the tree ne ka English wife singular enye plural Yesu Kristo say sanya mfiti asete no the mara note oye 1-for-1 nche bibiara abobore awole dudu bia no oye adultery or awole say oye polygamy Bible say mun kai hu say awole say ni bia enya anyo ahindi nim entina ti yentu yanfo say yankramonia nyamena sam first say ye Kristo ni nyamena sam first Africa traditional believe in ya nyame nan ewo yen culture but asem ya wo kan sisi say obi a obeware dodo obi na che say wasay nyame na sem yes wasay awade na in the event baby a yankrofo hinta no man miru nyina na waye omo ho ade man miru miensa nyina na waye omo ho ade at that point na waye omo nyina ho ade no ebeye memfa ne say ebeye aware say memisa sa eye contest ben nimpa ne gina ya odo ware no na say Kristo ni ntimi yasa okay a Christian who is born again and the Spirit of God have regenerated that person he or she can never do that Bible say adum ninti yankwaso nya bone ana say dabida Bible say wadi yan kwan eye ni na efata yen right don't follow the wind nyame ka che Moses don't follow the multitude and commit sin enini padodo achi nkoye bone because ebia yenti nyame enye bia yasam wo say aware a wo be hia no obu atan me di twato me say Kristo ni bi o say opeso wole mienu miensa se onkonkro ka kire na ombo mamane right me so mabasi du abaka say osimesi se onkonkro ka kire no ba nyamu nkonkron a oye konkron no ho te that be right Reverend si Gyedie pe ofana west before I befa phone na ewia ya ba abe wrap it up na yako ba question be running through my last week me bisa sa question na person nenso me bisa obi betimi aware mienu na waye wadi nyame mra so pepepe waye tanene ade a ebeso awrade ani efiri se enchechere ne asofo bia ma ya tia se eye tenene ene bema yehunu nyame enti no obi betimi aware mienu obedi nokware ade nyina mu nanso na ne yere ye mienu nto obeso nyame ani ana I'm ready me Gyedie ni say beden because Bible say John chapter 14 verse 15 was say wo dome a di ma shede so ashade no ne de he me dey you see that Jesus you see the principle of the first mention one go for the Deuteronomy ni Exodus no me de no de ne papa na ka to ho no ai papem no e be no friend the foundation of creation I don't know the ejuma so we hu and is o branch free ho I just won do nyankopon no yenti as yes say churosem say for the sake of the kingdom some will become an Enoch obu o ha ahenie ni ntino onware ebiana you fall into that group who knows and the nya by force say so bia eware and the yenti as yes say ye Gyedifo na se nyame asem na ye de ye adwuma na ye penokra no nko na ye de abobra de a we have to follow what Jesus is saying. Me da say Reverend Mami tie won so wo last but one comment and sana ya fa frefo no na ye wi a ya ba be wrap it up finally okay but they make ka nyina ne say nyame asem se ne tie nwura enne
egyina hɔ afebɔɔ right awurade asɛm tia awade dodoɔ nti nipa bi a ɔfa kristo yesu so awurade ne kra nkwadwofoɔ no ehwɛ sɛ kristo no mu asɛm yɛde yɛ adwuma ɔse ɛyɛ bɔne a ɛyɛ bɔne ɛnyɛ nnɛ 2025 ɛna ɛbɛsɛ san yɛ code foforɔ yɛwurade aka no waka nti sɛ wo so wafa kristo yesu so awurade ne kra nkwadwofoɔ deɛ a na ɛhwɛ sɛ yɛde sutie ne opuo nti awurade aka sɛ aware dodoɔ yɛ bɔne anaa from the beginning and kasa be nyina ɔsɛ Matthew 19 ɔsɛ enti sa 101.1 FM. awurade tu opon sɛ bɛrima baako ɔbaa baako enti bɔne nso no deɛ bɔne ne mmarato and once awurade aka sɛ yɛ baako na kɔyɛ no mmienu a ɔyɛ bɔne wato mmara woto mmara so a wayɛ ɔyɛ bɔne bɔne enti awurade ɛnum asɛm ne ɛmfa nyɛ adwuma ɛnyɛ nipa nsusuyɛ ɛne nipa adwene awurade asɛm ne ɛmfa nyɛ adwuma that's it. abusuafo yɛn nso yɛda ase bebree okay Bisa say bɔne na Bible state it emphatically. Nehemiah 13:26. okay Or say Solomon aware dodo ɔyɛ bɔne. It's a sin. The Right. Bible can say it's a sin. It's a sin. Simplicity. meda ase 0509455 0509455 ɛno saa number we anwumire nko a na yɛde yɛ adwuma ɛfiri sɛ ɛtɛtigo no ɛyɛ ade a network ani so enti no wada roma frɛ saa number na yɛnyɛ wo nso wadwen kyerɛ yɛmmisa wadwen wo nso bɛkyerɛ wadwen deɛ nyame asɔfo akan wo ne wɔn yɛ adwen deɛ wɔn na wo ne wɔn nyɛ adwen awade dodoɔ wo gyidie wɔ awade dodoɔ ho ɛyɛ deɛ wɔ hia sɛ yɛbɛka sɛ obi kura gye tom nipa ani so sɛ ɔnware dodoɔ but esuma ase no ɔwɔ mpenafoɔ bɛyɛ mmiɛnsa ne nyinaa fɔle ɛwɔ aware dodoɔ no emu enti no wɔn nso ugyidie ɛwɔ ho yɛ deɛ wɔ hia 0509455 0509455 na wafrɛ waba ɛyɛ program no so ebi na wabɛkyerɛ sɛdeɛ wadwen esi ɛyɛw ama bibia atumi akɔ nkan ɛde ama yɛmfa ɔfrɛni a odi kan anwummerɛ ɛwɔ ha ɛnom good evening hello good evening hello good evening wodi ni baabi a ɔkasa fi sorry wantimi anyina mepakyɛw wobɛtumi afrɛ na waba so na waba abɛkyerɛ sɛdeɛ wo nso wadwen esi ɛyɛ wɔ ɛwɔ aware dodoɔ ho good evening hello good evening mepakyɛw wodi ni baabi a ɔkasa fi meda sɛ bra Mohammed ma yɛntie wɔ anwummerɛ yi awade dodoɔ ugyidi ɛwɔ ho yɛ deɛ wɔ hia sorry ɔno nso ɛntumi ɛnyina mesrɛ wobɛtumi asan afrɛ na waba program yi so waba abɛkyerɛ wadwen number no yɛ 0509455 0509455 saa number we anwumere nko a na yɛde yɛ adwuma wɔ program yi so ɛfiri sɛ studio number na wunim dada no ɛno ɛho atechema kakra enti yɛde number we na yɛ adwuma anwumere yi nko a 0509455 ofrɛ na wura mu a yɛbɛfa ɛyɛ wadwenkyerɛ wɔ hɔ Pasales ma yentio wasama ide o final words because it looks like network no that's why my challenges well whilst our kasa no be wura yebefa ne de no ede aka ho ada roma ma yentio masama etwa to ne say we Christo ni a ma Paul
ne nkrata o twerɛ enye wahia de esan say ne nkrata no ene ekyerɛkyerɛ the gospel until most of the Christian doctrines was actually explained about Paul. Right. Remember, obi and say why didn't you Paul homa? Right. In free Bible. We Paul ne homa ne free New Testament in my son. And then establish most of the Christian doctrine. And then two, onyame asem ba kope. Corinthians say there's nothing you can do about the truth. The truth in here one. Right. We emre makan wo Hebrews dada. Say nyame enam Christo so ena wakasa. Nia Christo ka ena ye fana. As they say obidi so. Right. Na mi twa to okra na say last na ye kan say aware e demonstrate nyame ene na sorry enkita hodie. It is up person won tia aware na ase a hwe kwan nyame fa so ene asore no edi nkita hodie. Right. Christ is married to the church, not churches. Okay. Therefore, we cannot marry to women. Right. And o number and o location or the bema etie for biana nye biana ultimate free radio, so especially the network ibikrana enye many panel. No person or contact you later. The sum of Fountain Gate Chapel. Right. Fountain Gate Chapel ewo eye PWD echi when it account. Right. Anyway, my number is 0244 93 41 84. Right. Yeah, that's it, Reverend. For final word and then or contact to Ghana and Chebusia back me and Medasi. There is a research in 1985 to 1988 in Nigeria. Right. But the research indicates say you share mba omwe enije awawarim. Out of the research 47.3 women are one wife, one husband. 47.3% can say omunije pa awawarim. Right. But omona polygamous marriage 16% a penalty can say omunije nansumpo asam wo ho. A bill ube education at the same research indicates say 17% of polygamous marriage and Matimko University, but 48% of monogamous marriage and Umba Etimko University. Right. So these are the distinctions. Emma Yemun say the disadvantage our polygamous marriage is high. If you tune your name Jesus Christ redefine marriage as going back to the earlier decision by God. Opinion no masam ka say be ya no baako wakono ewia no pese wo ware a enya nya so dem emboa wo bronsam gem. Right. But say enya wakono na se wo senyam nkonkra wo foforo na abati wo mu na wo so dia ene dia na wa hwe mu yi ebio entie radio ni social media and take a decision. Right. Also kakam Bible no. Na Bible no kan a ene ne baboa ema wehu. Yesu redefining marriage ene na yegina so ye de bobra. Me na say. Nti o number no na 0242 362 769. So for Afro, we all in Baptist Church, Bravo Bom, Believers Baptist Church, Sanai. Right. Yeah, Chief, until now. Look at emotional distress polygamous women go through. Right. Share rivalry, share unhealthy competition. And no crying to know a man be ready. I would be unhealthy competition. Oh, no, I don't know. No crying. And the baby and so no and some of these things problem now arise. No, I don't know.
So open up a train of Papa one. No, yeah, man. In the Western society, I say 13% of women and 20% of men commit adultery. But that is not a yardstick. In the Western society, the best result be around offer Jesus and a cry and qualify say, but that is not a higher standard. 0244 85 28 95 0244 85 95 Naraguta Grammar School. Deserves 100. Yeah, 85 95 Naraguta Grammar School. Deserves 100. Yeah, 85 boy, I'm making sound. The Fanima, you can share beyond cancer. One more than you want to take before the seminar, I'm not falling across. You can share beyond cancer. One more than you want to be any. But they got me. I was in some one day. Before the seminar, I'm not falling on France. It's yet, I'm not to be any. Who is so we are saying, some of it is open a message. O number no na fe chia abusuafo me no bi na ye. The number no 0246 024. O number no na fe 881962. Number no Holy Baptist Church Tamso 024. all Number nations no na fe community center no wa 1962. Number the Gyedie ma medofo me ba ko pe all ba and then Lady Patricia and I deserve what the main Lady Patricia and I deserve what the main your friend of Queen. Abusuafo yebeda ira no ase papa say nenso wode onim de abebo afode amaye yebeto aso yeguso aye kai wo say ye fa topic bi aye de bosome ne pense mu afi ena yeguso a ye build ye team no enti nyame ya adoma asofo afoforo so bemba program no so bi abebo na nkyerɛkyerɛ ne nkitahodie ne yɛkeka ho no ne nyinaa timi akɔso ebra yeguso a ye kɔ ye nimu yi enti afi na ya hyase enti ye toto niema ibedrum pempenso bi a dwumadi no ebeye dede ebeye kama ebeye gidigidi ewo eye bibia mu enti no ya hyase koso anaka ye anumre ye de aseda pema Reverend Elvis Joseph Afie all Saints Baptist Church anumre ye de aseda pema Reverend Baptist Church and by Reverend John Asari Holy Baptist Church, Reverend Nicholas Mensa, Deserves World Ministry, Reverend John and Reverend Alex Blake, Fountain Gate Chapel, Asafuno Bay. Yedamuni National Facebook message, Bojibo Ventures, or say good night. Also good night. Yedamuni National Facebook message, Edison Ban Obed, or not there, or the Nafu United emojis for the bias. John Papa Akwesi Asara, God bless you. And also bias. We program that's why live on Facebook and we that's all the honor ubit me ako share. Na yemfast that Emma DJ King YouTube run the Facebook run or the airport and you know Abribia ubit me as a winya that dia ubit me ako no wako share o adwin dia ubit me still actually wo amanfo a afi da omo so ba fa bete no omo no be koso a edi ka ho e wo ho enom dinje owo ahene echampo nyame ya adoma ochena anopa nonum empa ebu ahomache no ye be san hia e wa ade ache dia eso ye da nyina ase e ma mo eni ya ade na nonum empa ebu ahomache ye be san hia